Exodus tidungotwe. Na Yetro Midian sofwa oye Mose ase no te nooma a Onyankopɔn ayo ama Mose ne ne man Israel no nyinaa sɛdeɛ Awurade ayi Israel afiri Misrim no. Na Yetro Mose ase no fa Mose yere Sipora wama no asane kro no ne ne mabanim baanu no obaako din de Gersom efiri sɛ ɔse maye amanone hɔhoɔ. Na obaako nso din de Eliezer efiri sɛ ɔse Meje Nyankopɔn ne me boafoɔ na wayi me afiri Faro nkranta no. Na Yetro Mose ase no ne ne ma no ne ne yere ba Mose nkyɛn wɔ ɛsrɛ no so deɛ wabɛkyere sraban hɔ Nyankopɔn bepɔ no ho. Na obi ka kyerɛ Mose sɛ hwɛ wase Yetro ne wo yere ne ne ma baanu reba wo nkyɛn. Na Mose frɛdi kohyiaa n'ase na ɔkotow no fii n'ano na wɔkyeakyea wɔn ho na wɔbaa ntomadan mu. Na Mose kaa noɔma a Israel nti Awurade ayɛ Faro ne Misrim nyinaa ne amane a ɛtoo wɔn kwan no so nyinaa ne sɛdeɛ Awurade yii wɔn no kyerɛɛ n'ase. Na Yetro ani gye papa a Awurade ayɛ ama Israel sɛ oyii wɔn firi Misrifoɔ nsɛm no nyinaa ho. Na Yetro kaa sɛ Nhyira nka Awurade a oyii mo firi Misrifoɔ ne Faro nsɛm no. Afei na mahunu sɛ Awurade yɛ kɛseɛ sene anyame nyinaa. Efiri sɛ oyi ɔman firi Misrim nsɛm bra wɔredi wɔn so ahantansɛm. Na Yetro Mose ase no de ɔhye afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ brɛ Onyankopɔn. Na Aaron ne Israel mpanin nyinaa baa sɛ wɔne Mose ase rebedidi wɔ Onyankopɔn anim. Na adeɛ kyeeɛ no Mose tenaa ase sɛ ɔrebu ɔman n'atɛn. Na ɔman no gyinaa Mose ho firi anɔpa kosii anwummerɛ. Na Mose ase no hunu deɛ ɔreyɔ ɔman no nyinaa no ɔkaa sɛ ɛdeɛ ne deɛ woreyɔ ɔman no yi adɛn nti na wo nko a wote hɔ na ɔman no nyinaa gyinagyina ho firi anɔpa beduru anwummerɛ yi. Na Mose ka kyerɛɛ n'ase sɛ ɔman no ba me nkyɛn bebisi Onyankopɔn. So onya asɛm bi a ɔba me nkyɛn na mebuo nipa ne ne yɔnko ntam atɛn na mekyerɛ Onyankopɔn ahyɛdeɛ ne ne mmara. Na Mose ase no ka kyerɛɛ no sɛ deɛ woyɛ yi nyɛ brɛ da wo ne ɔman a ɔka wo ho yi bɛbrɛ efiri sɛ adeɛ yɛ duru dodo ma wo na wo nko ara worentumi nyɔ. Afei tie me ne metu wo fɔ na Onyankopɔn ni w'akyi. Wo de agyina Nyankopɔn anim ma ɔman no na fa nsɛm no brɛ Onyankopɔn na kyerɛkyerɛ wɔn ahyɛdeɛ ne mmara hodoɔ no mu na ma wɔn hu kwanko a wɔmfa soɔ ne deɛ wɔnyɔ. Na wɔn nso yiyi ɔman no nyinaa mu mmarima a wɔyɛ den wosuro Onyankopɔn wɔyɛ anokwafoɔ na wɔnyɛ sikaniberɛ na fa wɔn sisi wɔn so apem so mpanini ɔha so mpanini aduonu so mpanini ne dudu so mpanini na wɔn mu ɔman no atɛn berɛ nyinaa mu. Na asɛnkɛseɛ biara deɛ wɔmfa mmerɛ wo na nsɛm ketewa nyinaa deɛ wɔn ara wonni na ama no ayɛ wɔ so hare na ɔne wo asɔ mu. Sɛ woyɛ yei na Onyankopɔn hyɛ wo saa a ɛno na wobɛtumi agyina na ɔman yi nyinaa nso bɛkɔ wɔn tenabea dwoodwoo. Ɛna Mose tie n'ase asɛm no na ɔyɛ deɛ ɔka kyerɛɛ no no nyinaa. Na Mose yiyii Israel nyinaa mu nnipa a wɔyɛ den na ɔde wɔn sisii ɔman no so atitiri apem so ɔha so aduonum so ne dudu so mpanin. Na obu ɔman n'atɛn bere nyinaa mu. Na nsɛm a ɛyɛ den no wɔde brɛ Mose na nsɛm ketewa deɛ wɔn ara dii. Na Mose kogyaa n'ase kwan na ɔkɔɔ ɔno ara n'asase so.